Numeri ti 27. Na Manase ba Makir ba Gilead ba Hefer ba Selofehad mma mmaa a wɔwɔ Yosef ba Manase mmusua mu no twe pinii. Na ne mma mmaa no din ne Mahla, Noa ne Hogla ne Milka ne Tirsa. Na wɔbɛgyinaa Mose ne ɔsɔfoɔ Eleasa ne mmapɔmma no ne asafo mu no nyinaa anim, ahyiaeɛ ntomadan no ano kaa sɛ. Yɛn agya wuu ɛserɛ so, nso ɔno deɛ, na ɔmfra asafo a wɔhyia tiaa Awurade, Kora asafo no mu. Na ɔno ara ne bɔne nti na owuiɛ, nso na onni mmabarima. Adɛn nti na wɔmpepa yɛn agya din mfiri n'abusua mu, ɛnam sɛ onni babarima yi? Ma yɛn agyapadeɛ yɛn agya ne nuanom mu. Na Mose de wɔn asɛm no baa Awurade anim, na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Selofehad mmammaa asɛm no tene, na ma wɔn agyapadeɛ na wɔnni so wɔn agya nuanom mu. Na ma wɔn agya agyapadeɛ no nyɛ wɔn dea. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, sɛ ɔbarima bi wu na onni babarima a, ɛnneɛ momma n'agyapadeɛ nyɛ ne babaa deɛ. Na sɛ onni babaa nso a, ɛnneɛ momfa n'agyapadeɛ ma ne nuabarima no. Na sɛ onni nuabarima nso a, momfa n'agyapadeɛ ma n'agya nuanom. Na sɛ n'agya nni nuanom nso a, momfa n'agyapadeɛ ma ne bogya a ɔbɛn no n'abusua mu na wonni so. Na yei nyɛ ahyɛdeɛ ne mmara mma Israelfoɔ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Foro Abarim bepɔ yi na kɔhwɛ asase a mede merema Israelfoɔ no. Na sɛ wunya hunu a, wo nso wɔaboaboa wo ano akɔka wo nkurɔfoɔ ho, sɛdeɛ wɔboaboaa wo nua Aaron ano no, ɛfiri sɛ moyɛɛ m'asɛm ho asoɔden Sin serɛ so. Asafo no nyinaa mu a anka ɛsɛ sɛ moyɛ me kronkron nsuo no ho wɔ wɔn ani soɔ no. Ɛne ɔham nsuo no wɔ Kades, Sin serɛ so. Na Mose kasa kyerɛɛ Awurade sɛ. Ma Awurade, honam nyinaa honhom Nyankopɔn, mpɛ ɔbarima bi nsi asafo no so a obefiri adie adi wɔn anim na obedi wɔn anim aba mu, deɛ ɔde wɔn befiri adie na ɔde wɔn aba mu, na Awurade asafo no anyɛ sɛ nnwan a wonni hwɛfoɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Fa Nun ba Yosua, ɔbarima a honhom wɔ ne mu no, na fa wo nsa to ne so, na fa no gyina ɔsɔfoɔ Eleasa ne asafo mu no nyinaa anim, na hyɛ no mmara wɔn anim. Na fa w'animuonyam no bi hyɛ no, na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa ntie no, na ɔnkɔgyina ɔsɔfo Eleasa anim, na ɔmmisa Urim aseɛ ne hann atemmuo ma no, Awurade anim. Ɔmfa n'asɛm so mfiri adi, na ɔmfa n'asɛm so mmra mu. Ɔno ne Israelfoɔ a ɔka ne ho nyinaa ne asafo mu no nyinaa. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfaa Yosua de no kɔgyinaa ɔsɔfoɔ Eleasa ne asafo mu no nyinaa anim, na ɔde ne nsa guu ne so na ɔhyɛɛ no mmara, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no.